so many dear. Ajuma yesimini aketi enti usumwa sumyo anuna bema wanya aketi apa ewa sasiso ewiasim mubasum na wansum ye die fanyina mose wansum bisa usum ye maketi apo enne enije di sompa die e maketi apa sompa die sasiso emenije SOMPA FM, SOMPA TV, market yapo, SOMPA DADA, MING. Teaching what video to SOMPA FM and TV, Nebema wedding, and the Akatiapa, Nebema wedding, Sabra way more dagini. Be natural, so no, dear, when ya Bema, where any dear, Nakatia Panso, Camu, and Marketia Pa, our Fidi in it or SOMPA, FM and TV. Why? Yasim SOMPA Manigi and Yakatia Pana Unu, Warada. SOMPA DADA sitting name on Emma Katiapa SOMPA. Ye no my munsam, my good dear munsam, Yina Nekasemo. Woto turobo nsuwa woto nsuo bo awia atoko afre nyankopon tete kwafra mo nyankopon no ni ayenya no a na ya menti ye frɛ ne nyame na memene dai wa maya memene anna wode akyɛ yɛn sɛ yɛmfa kase no ɛmfa mmerɛ wo dumie no de na abɔ no a yɛde brɛ wo aha yɛ SOMPA 106.5 FM Accra SOMPA 106.5 FM Accra dumie no kase no aduru sei no a hyɛ ne nsoma me sɛ Endpoint homeopathy clinic wano na aso asene o say yamfa kase no ne ye watifini anafo emfinfin ne hanwa nyina no yamfa mra wo AGYA special local foods ebo ye chidom na ensu papa ye benom de agu yebo no kasa na kira mineral water ye wi ankwada na ye behwa won perfect baby diapers na ye de abon kwada no na akoyie pa na otemenka awo SOMPA 106.5 FM enkran de esui Asantimanta mukumase ana wutie ye ne a aya SOMPA 93.1 wamwa AGYA bodem ewe hwada braka babia 21st clinic wo no ehwa na woni nyina ebutuo eye adwuma afei adamfopa radio anubutu France ahinkro Paris mu ya wono agye kase no abo apetepa ya obia nso enya bi etie ebusia hyane nso ma me se SOMPA 101.1 ewota kwa SOMPA 103.3 ewota krade Sanso ena SOMPA 98.9 ewo sunyane SOMPA 90.7 ewo nkranza ena SOMPA 101.3 eno ewo doma afei doma wana doma FM 100.7 wano nso achikase ya bwapete a omanfo ewo ho nyina no etie bie ena afei kanehia ban radio ewo nkran kanehia wano nso eye asempatra no amayen Kingdom ahemamu ho eho ye mfimfim mantamu Mankasim, 106.1 FM. One so achikase na ba petia. Ghana for wo nyina no enya bi etie. Share wo Facebook ne so. SOMPA 106.5 FM Accra. Anase SOMPA Accra 106.5 live.
YouTube no SOMPA FM live ebi a ofakwakudo nyina wata tie no ena se kamu.com fo nyina nso ya cheche mu nyina information centers pepia nkoma mu nyina ya damase samo ya asempa tredwumadie no nemo hia yen ewo www.sompaonline.com eho na nsem no brofokasem ya kruche de nyina de akogu ho a wobetimi akọ na wakọ kenkan bie ewie yin nsem a ye de nam no na poso bie ene se ara wosem bia asie ewo Cape Coast takura de tempo no so kire se nkwanhia bia si ama amuno mu ho a nipa baanu wo muti nananum wonse do pempem aprepra pa na yebakọ Accra Kumasi kwantempo no akronfo akwaje kwan na boso ama me ne wo kase nipa num won prepra yewura kwabra menta aka no se ahobambo atrema eyesen ayaresa ankasa swemempu kase na apo na eda ho no na we ebra na wo mo elanche the friend is a non-communicable disease no eho enkomo ene obi sansemi so Sunya East Assembly na kwa asetena MCE me ofa Vincent Ntweje wo de atodwa chese sese ma kwa wo so a wone ma no ekọ na nimu panti ahwe ni ntu ano eno na adoma hene osajefo ajimambadu ya otoso mienu de ato se DVLA office na wo mo biebie no mmia ebi abadoma no ebe ma ahyentia kane akwantu ahodo mekoye me lances aba eto atwa ene enwoma suam nso papa yi wo mo ka de akira aban se ye ka national service no a private schools no so wo mo ka ho enti ye mpozu national service personnel ni bi mra ho no mmeye adwuma na de alazure du de aba eno nso eye futuo saa we de catkis ya wo bushan loka basre mama Salome na etufo se nofo no enya de abranta de ka se wo mo mfanto nanum no de ye de mankoda no wo che se eye nkura no wo mo ahoɔden nti ene wo ho ye nchim ma wo mo nom na enya konkomu no yane no ene National Democratic Congress NDC Youth for President womo se womo ne konfano chia ban ya asabia ne kokambum na womo akwatwi moja e de ama wo sanse blood bank ho no ayehwe moja nso de mu edu papa ye wi a ye bekọ amano ne na wotwe nyina mu nsem a amano ne ehwe egu ye no ye besanse so ebiewu men at work ena wa ya wote yanka baadefo a ya ba adwuma be som wo kama St. Augustine Adabroma what the nam Facebook ne so ene TikTok ho social media ni nyina so Alex mu MCR ho ya wo so ye no correct ama obi anso anya biafa na bibia ya fine memedin odoma nkoma chia me OBREMPONG-NANA KWAKU AMPOMAH menembra triple AMI AGYA APAM DADAA afe yiwasom na jebire na nsam ne yentutu ne sere na basamfa ma na mmomba bia wo a wutie ye ndi information centers ahodo a mafa sompa kase ne nyina no no amansa so e comment section ho e me ehu se wonso wo ka ho bi me de wo kwasha se fira were hu se mi mu nanso wo de bra ye pa no so na abusua behwe de akoso enkwanhia bi asi e wo Cape Coast takura de tempo no so na enne da ye kwa akoda no na sa asem ni CEO ekoko wie no odunja adwuma ku antena wo moto so fire wo so safety na wo mo no nya janko na wo mo di hu dwuma enkwanhia si a wo mo na yese yefre won na nimdie mule wo mo na wo technical know how no wo mo abehu kwampa wo befa so se bi ehyehyehye ba bi ese wo mo twetwa yi kura wo mo atwa yi ansa na ambulance fo kura ba befa e de wo mo akwaya sabia enti wo mo kire se nya ba ne sa no a wo mo bo mo amane no commander fire station fo ene koi entem wo mo ko rescue wo mo a na sa abre no nkwanhia na sia na wo mo da so wo mu no na ye kire mo nkwanhia ne de be se no nsia bapa nsimadu num ho ene si na wei na Toyota Haze bio ya wo no de wo be se wo free Cape Coast na wo be se na kotakorade we ni yese ka foforo nso koye overtaking and wo ye overtaking na yi afa obi ho no na sa Toyota Haze na eba no nso afa nipa be se na akono yese da bi wo maka we emfa ma mehia no se de Professor Safuadu kan say obi wo ho a wo ba odigimi na eba na wo di nyansa hia no wo yese odi nyansa hia nti wo so evo se de be ya head-on collision mmem say ka bi nso asesi tempon no mu ho a nti wo so evo ya ena wo de kokotua enunum ena mo so ama amono mu ho ade nipa be se ba nukura eti nananam won se na wo mo se
na kai nafa nipa maako du ebinom apirapira paa na kai no a wono na man kwanhye ba ye de kokobɔ mu no esi kwannom no ne registration number Toyota Hiace no AS 6145 2024 ye ade nti enya ka dadampo sɛde ya odoma nkoma bɛka sɛ ɛno nka yɛ mpene ma ne mama yi mu no ɛkɔba ne saa no a na ntem wo mo bɔ akiri ɛde wo mo apirapira ye pirafo no kɔ Elmina Polyclinic sɛ yɛ nhwɛ wɔn ɛna afei ambulance fo nso ɛba bɛhwɛ yɛ no bra wo mo ɛtase wo no apirapira ne nyinaa no amunum ho no kora wo mo kyerɛ sɛ emu ba no kora awu na wo mo no wɔ nisɛm a wo mo bɔbɔ ade no so no na na yɛ kyerɛ sɛ Hiace no ayɛ Toyota Hiace ne deɛ kora na nka nyon no wo firi ne ba bi na ɛba na deɛ ɔyɛ overtaking no ɛna na nka wo dɔgye na wɔde kokohyia track foforo saa track yi nso a na esi ne ba bi no registration number no AGN 249114 ɛna no asɛsi kwan ho a wɔn apaka yɛde wei aba odunja adwuma ko no ayɛ deɛ wɔn betumi bia ma sɛ pirafo no wɔn a wɔayɛ asabia dɔkotafo gyina wɔn so nhwɛmu so nkɔ so na ne ebepie firi akyire no kaseɛ sompafo na abɔ so ya na ɛbɛsan atiw mu na yɛto ansɛm no so ɛwɔ nsɛm foforɔ emu yɛkɔ akɔpie mu ɛwɔ nkran kumase kwantempɔn yi so na wei VIP buses no wɔn na ɛde nkrataa yɛ aba sɛ nokure ne nyame anim ni adeɛ bi ato wɔn na Ghanafoɔ nyinaa momra Facebook no so na momahwɛ adeɛ ma me sisi a wɔn mo kyerɛ sɛ nano wɔn mo kaasi a ɛne ne nam kwan so na wɔn mo de yɛ adwuma kakrakra ya wɔn mo duru suhum mfimfin hɔ na tie Accra Kumase highway no so no baabi a wɔn duru ya akrɔmfo awrɛmfo a wɔn de wɔn nkɔ bawo na wɔn di bawa deɛ wɔn mo de kai ekɔ tware kwan baabi a nanom bɛtena ha kaa sɛ wɔn mo yɛ galamsey ɛwɔ kwan no ho wei sɛ ɛhɔ no a me bɛtena ha kaa yɛ no a ɛno ho sɛ sɛ galamsey ɛhɔ so network no yɛ something which is there kakra ɛno wɔn de kaa kɔ block kwan no na tie ɛyɛ afiri Apagya junction nkronso akoko ɛkɔ asafo mfimfin hɔ no na akoko ni asafo mfimfin hɔ no ɛhɔ no wɔn yɛ galamsey wɔ kwan ho pɛɛ no ya obi akora twam wɔn so wɔn hu yɛ no ɛno wɔn san de kai ɛkɔ block kwan no ɛhɔ sɛ oduru wa efiri wa ba besi brim so ɛde ba besi su baabi a Linda do wei bunso Johnson hɔ network ne nye obɛbrɛ ansa na watimi afrɛ wo bi saa ne wɔn yehu ɛna wɔn kɔbɔ hɔ saa na wɔn duru hɔ no wɔn tututuo ha hazardly ɛna wɔn tutu ya me ne wɔka sɛ driver ɛne ne mate ya na wɔka no mu deɛ etuo ka wɔn ɛma passenger foɔ mmiɛnsa wɔn mu tutuo ka wɔn ama tempestuously wɔn yɛ fast ɛna wɔn ɛde wɔn bɛsen kɔ ayasabea driver no kora de na ɛso wɔn bɔ n'akyi ɛde ne ba 37 asogyafoɔ na ayɛ asabea hɔ na ɔbɛpɛ specialist care ɛwɔ hɔ na wɔn wie yɛ no ɛne rɔmin ne deɛ wɔn wurɔbo passenger foɔ ne papa no nko a na VIP bus ɛtoa so mmiɛnsa na wɔn wurɔbo wɔn nyinaa ɛgye wɔn nsam saadeɛ nyinaa ɛde firi mu na wɔn de ɛkɔɔyɛ ɛno akyi ansa na suhum police command no wɔn nya distress call wɔn bɛdu na nkurɔfoɔ na ayɛ operation na wie ɛna wɔn wɔkɛn na yɛ sɛ asɛm na akɔyɛ awerɛho sɛm paa saa da no a VIP foɔ na ɛka ho saa da korɔ no a no ɛfiri Kumase ɛkɔ so Nyantempɔn no soɔ no baabi a ɛfiri sɛ potiri kurom ɛhɔ nso so na akorɔmfoɔ no asan akɔbɔ hɔ ɛma no nso wɔn tututuo ɛhɔ nso galamsey wɔ saa mfimfin hɔ paa na wɔn tututuo egu passenger car num VIP bus num ne windscreen deɛ wɔn apapa ne nyinaa na lucky sɛ na security escort edi hɔ ɛna gya wɔn nso tutuo ne bi ɛsan akorɔmfoɔ no ɛna ntɛmpasuously wɔn dwane fa nwuram nti wɔn deɛ wɔn ntumi kura nkwankotu car ne bootu ara ne nɔɔto mpo ɛna wɔn de dwane no wɔn kɔɔ yɛ no nti wei yɛ dakupeo akorɔno anka ɛbɛkɔ soɔ a suhum kwan mu deɛ wɔn di kan worɔ bu ma wie nanka wɔn mfafo a wɔ potiri kurom ɛwɔ sunyan Kumase kwan no mu hɔ no wɔn nso kɔ akɔ worɔ bu bi aka ho a wɔn deɛ nyame amfa fie nyame fa fie ɛno korɛ nyame na fa fie wɔn na nyame amfa fie ama wɔn ɛna nyame fa fie kɔdi a passenger foɔ ne ho afɔ fie a wɔn deɛ obi a baako korɛ ni hɔ a wɔn tumi enya ano ɛno nti mpanimfoɔ deɛ ba kyerɛ sɛ wɔn bɛyɛ no betumi bia ɛde abɔ a passenger foɔ ho ban na bibi atumi akɔnkan wɔn ne polisifoɔ ɛbɛka abom ama ne nyinaa atumi akɔbɔkɔ yɛda so a egyina du mienu kase a yɛde firi Sompa fie na yɛdi atwago yɛ nkrabata ne nyina information centers obia bɛde information akumsa domaso Emmanuel City hɔ ɛde dam na kensta bie ɛne ya ɛyɛ duromadwa ɛwɔ duroma mountain so ama adwadifo ne nyina ɛfa bie no yɛnwura apɔmuden mu yɛwura akwabena menta aka no wɔno ɛne so afɔ hwɛ ɔman apɔmuden nsɛm so na wura dwabo so ɛne na afa nso a
wɔn na esi ade hyɛ nanan mu ɛwɔ mmarahyɛ badwafie na wɔn apa adwumadie bi ho ntoma a yɛfrɛ no sɛ for 6 connect saa for 6 connect no ɛnyarewa ahodoɔ bi asabi ɛhyɛ nipadua no mu nanso yɛntaa nhyɛ da nkwa yɛ asabi asa yɛ kɔ akɔhwehwɛ mu ahunu sɛ yadeɛ no bi wɔ yɛn ho anaa gye atrapɔ ansa na abu yɛ birimu atwa yɛ ahwɛ no saa berɛ na abɛkɔ na bɛkyerɛ sɛ yadeɛ wei te wo ho na wɔn na didi wo ho akyɛ saa berɛ na wɔgye nnawu ɛno na wɔn bɔ a dɔktafoɔ no sɛ non-communicable disease saa yareɛ no ɛkama yɛ sɛ yɛkura no yɛnhyɛ da ne didi ho nkɔmmɔ nso yɛdi enya paa enti wɔn apa dwumadie bi ho ntoma saa for 6 connect no ebetumi atest yadeɛ maako bɛyɛ sɛ 6 ɛwɔ brɛko a wafa sample baako pɛ mu ɛno nso bɛboa ma saa nyadewa no yɛhu ne ntɛm na agya sɛ bi wɔ yɛn ho a yɛkɔ ayɛ asabea na apɔmuden hwehwɛ mu no wɔn ahwehwɛm na sɛ yɛade a mama kɛse bɛso asena ntɛm na ɛno apepa afiri hɔ sɛ ntumi anso asene nso na ɛwɔ sɛ health insurance na ɛbɔ akyiri a na ɛno nso abɔ akyiri sɛ ɛbɛyɛ na apɔmuden pa no timamufoɔ bɛnya ɛde ayɛ adwuma asom ɔma yi so mpa berɛ a wɔkɔpa ho ntoma no ne nsɛm ni. But in this country, we have built our health delivery system around treatment, curative, and we have relegated the prevention and promotion to the background. But if you want a health system properly so-called, it's not sick care, it's not treatment. Sick care and treatment should be a subset of a health system. And on a what dear Yakosku are sir, dear walk kind no, Sabi Yamo Wadro. Ana yɛde paneɛ wɔ bra ayare bi aba na yɛpɛ sɛ yɛsɔ yadeɛ no na yɛtu aseɛ no ɛno nyɛ ayare so ayaresa paa deɛ di kan no yɛ sɛ wabɔ ho ban na yadeɛ no mpo ama ɛno ɛna yɛ ayare sɛ di kan na ewie no chief executive officer edema Elif Health Watch na na abena jamfo aba biu wɔde bi to so. So we're encouraging every Ghanaian to know their numbers by having the 406 Connect. It's one device that does 6 tests, and these are basic tests but very essential. As you know, NCDs, non-communicable diseases, are on the rise. When you look at the global statistics, the WHO, according to the WHO statistics, about 45 to 50% of people die of NCDs. So what we're hoping to do is to push and promote the prevention agenda so everyone goes out there to get screened, either at the polyclinics, health centers, or the CHIPS compound. Enti nana abena jamfo a amono no na waka sa eh na ne din twi din pa na waka brofo sa Ghana kasa na waka na English no woche se nyaba ne sa ne yetimi ehwehwe ye ho ntem ye ma ye na ye ntienti a nyadewa no hamu nche mu be se duokono de ye betimi aso ano we na amanfo se yemfa Chinese nkan ka beti shon ha shinta sho shinta hia na ne nyina gugu nchen sa ye to ansam no so ewo ensam foforo mu na we aye abanka tipani a ogina ma de hia ewo sunyan na po ye mansini no mu ewo aye bro mantam mu na wono na wo ka sai wo kire se yera Vincent Antwaje we omuko extraordinary second extraordinary meeting ana wo de kwato enu say na no ho na apomde adwumafo no beyi ne kase na wono beyi ne kase a womo ohwe mu data ne womo niema mu din ohun se da bi enye kora eno nti ni nyina ne se ema ekwa wo so a wono ema bi ho kora mpo a obahwe no na ono aba na akwada na ama bi ho nso a na wa ama na akwada na aba saa de na eta kwaso pa osunyan east eno nti ebra so si etwa ba ede hwe ano na ebra wote asemi na ne yam hye no na wode yam hyehye eka dia cha assembly members say wo nso amkwa a nya wo betimi aye bia wo nkoye na wo ma afutuo say wo yo ba na wo nyinsen wo fa afura eye ntena fie nka say oh mede nunum ene tie agya mede fra na mede sa eno ano no bibia ba fine yekotu abrane atuata eno ano no na mede abebbo bekwan na medi eno ano no asem bia nsi ya munyan sa na monkwa ya asabia. Maternal and neonatal deaths. Honorable Presiding Member, available data from the Municipal Health Directorate indicates that maternal deaths and neonatal deaths are on the rise in the municipality. Maternal deaths as of June 14, 2026, stood at 13 within the Sunyani municipality. I therefore wish to entreat honorable members to add their voice to the following precautionary measures in their communities. Pregnant women should seek early health care, very, very important. Avoidance of multiple sexual partners, abstinence from premarital sex,
then this one goes to my fiscal planning officer. The use of condoms. Being faithful to our partners. So that is about our health sector too. Ongoing projects. Honorable Presiding Member, last year the Assembly commenced some projects aimed at improving the living conditions of our people. The following are some of the ongoing District Assembly Common Fund projects. Number 1. We aban class penia we jina ma de se we sunya poye mensini no emu ono onumnya for Vincent entwaje ene wa wesa na borofo kama e wo bono mamu e de agusu ono ene ye firi bono a abusuan ye nyankoyo ye da so ha wo bono mu ha na mo ye firi ahenkuro capital babia sompa sunya 98.9 wono na ye kodoma babia doma 100.7 na sompa 101.3 wono e ho ne ye kwi e ho na osaje fo ose ade Dr. Ajimambadu otoso mienu wone doma ama hene na yewura ni kokote wo mo abobo ano no wo makwa akobie bi e wodoma enti ehwo ntima pa na ba kire se eye na ni kan eye na ni sonso se DVLA office ebi abadoma na nkakane a obete obi afa hyen wo kwohen o se wo kwa akoye ne license aba emu ahyenti aka ne wo muti a wo mototwene enne aben wo mo abobo ano eye adenya kese na ne nsem a wode to so no sabre no na opambo ka ho nti no keto akura antofom Achame we mama no so a aseda ni kabia na nde ma DVLA for senne sai dwumade bede aso bebo fom na benfa aso no kura mo fom ye hu ahokeka bede ye amadaba sese Ghana so bia nya bia oye na bede bi aba ye kurum hase na we ye hia pa ne se kane no wo kwa akoje wo ko register ka na eniema wo ho no a obetukwane sa 80 kilometers ansa na wako sunyane na wako akwaje na de bede abadoma nkuru ya de na kese sida mama no so a na regional minister so be da wase nkire se obetina konya esu onkyare niema akase nimse wo ye bi fa akire kwane na niema ene school niema wo sisi de niema mienu pa afi ne fa obetina konya esu hu se waye na no ada wo de mampanyine bae 24 hour packet wa ba ba ye abekuso we suso o de aba Eura mama no so a beda mwase se abane a osese nyina ade a ehia ba yempun ye nananum de ye ne abane na ewie no pani a wono yetua DVLA adwumakuo na no owura Julius ni kwekwete woda na nase pa se eye no wagye wo mo feso ama wo mbaabi mpo a wo mo de eye wo office no na wo mo nso de wo mbehwo ama mfaso pa ba so ama doma aman no what it was to say. I would like to say a very big thank you for your level of generosity towards Mother Ghana and DVLA. It will interest you to know that this very huge land was given to DVLA for free. Not even a single peso was demanded from us. How are we going to replenish something like this? We only ask for God's guidance and protection on your life. Nana, to our regional minister, the politician. Thank you very much, Honorable. From day one, it has been your persistent call and pressure to see development in Doma, to see the DVLA office in Doma. We say a very big thank you to you. To MCE for Doma East and Doma Central, we say a very big thank you to you. Honorable John Jack, the man who also helped in making this office a reality. The first one we had over there, he played a very key role in us securing the place and even paying for us. We appreciate your Member of Parliament, Honorable John Jack. Yewra Julius ni kwekwete no wono na DVLA adwumakuo no wo maimu wotua no do mama no masase paso no wokoka asanse mi nyina na ate so wo bo aban krachefo ne mrahye baduafo jo na juja akoma abaso a adwuma wo mo ahwe no eho abaso bo na wie na manta no so afo Honorable Adakwabo a Esquire Joseph Yesu papa wono nso ginae na wokasa wo kyese ampa kiniya ban bayi no empuntuo de Ghana ha babia wodi bi wura na woka wonka nya no ne mpasua so a eye bono mantam eno na wo mahunu we ye ba banem afe ene bosomen sum ne ye we
na Ghana fo bedi adanse a yeye bono ha de eno de metima aka ho asenye pa mpuntudwuma ekoso ewo bono ha no ewura menyine bebre sa de nanso menhu bidda eba akwan a yeye ewo bono ha na ne gesem ba akwan ewura meka ne se yeye ya ye maame a oye oyire ni kronkwan no ofa masu ho a watia si Gambia kwan no de ama contract a Kofi Joe shasie free Gambia ho a oba enche sa kwani ehia yewura yie pa yakọ president kura kan se sa kwan we die manya doma hene bekum na yeba yekura no ni se obekasai obekasa kwan na aka ho ampa oka kwan no ka ho nti uti hu se kwani hia no pa ye nti sese ya de ama contract ya na ahafofo bedie a ewom no eware sen bono dia ewom. Honorable Joseph Adeakwaboa Esquire. And I tell say what I say, one na yabono mantane so afo, one na adwuma pambo ene di sa nkomo ewo doma menim asase paso. Afi yabra santimantamu. Na bawa beidu. Ana wamoto nsafre no na we na ye Muffins Community Day School. Ya wamo ya graduation ceremony wo ho. Eno atwuma kwa ngoma mensin no mo. Ana headmaster of the school na no yera bismako usu. Wade to aban yanim say Ore dwuma wo ye wo mpatam atete nkoda ayankwankro individual private mind ena wa bia school ya wo de hwe nkoda yi hwe se de wo we amane ne amamre no wo kire wo msa no ena wo nyina esua nanso eba se aban etichafo yi aja wo kra wo ye service area na wo me portal wo me fa dwuma nya kra je se ajo 19,000 20,000 Udi bi ba na odi o makọ na o makọ ya national service ya aban schools nko abati umukuro DA primary school bomujin primary abompe adaswasi DA JSS ubehu na anyinem RC JSS ubehu na bia aban schools ne nko a nanso wonu mo ya ankura de no wo muso hia teacherfo no bi no ma be kira de wo ho no mo tete nkwada no ana afre wo ko senior high school ni JHS no a ne ya yiwo mo na aban ababeje na ya ntete ne yi a ya nkoto ayeda wo ka kira aban se aban ne mra wo momoa na wo mo so wo nya national service personnel bia eye primary schools or how back one year from any teaching staff no na ke benya anka ban ebe wo mo national service ewo primary schools no bi wo se me hu se aban no ya aban adwuma mu kwa no ma nipa no fa be ye national service and so sa aban no boa ye amenya national service for no bi wa ha wo be national service na ebe boa ye ama teachers awase nya won wo mhira dem ye nsa akan pepepe eto so bi mu so we hear by more individual and one at it is a sika semblance and semu wa aka teachers sorry ya na anka ye pese akatua no ekwa nimu na anye bia plano it's a best 1,000 plus but essence sika sub ma private schools in no we tini ma what you are supposed to pay it accounts no akatua ye je no abamrem na wo mo ane ntimi ma akatua no kwa nimu and they are no cry aban mrem pa na wo so sabi mpraduasa wo munya bieye na aban no wo mra wo momoa na proprietor one that school ya no Dickness maybe so usu ansa wono so de kakra kan ho kire challenges ya wo munyina wo mo famu na wo so san fra aban se aban mra wo momoa ni bi Mpacho challenge kesi pa ya kwen na mo fra be bro atumako Ahoma district ya omo here quality education to say the Muffins edeme it is raban teacher name the headmistress basic school na nya me decide me de kesi atuma komaso esra Ghana ban so me boy with buses computers any books about one kola no ma 21st century kola no wa the American the UK omo nyina apia yo say omo nya the same quality education. We Dickness Mavis also answer one proprietor that Muffins Community Day School ano and was say free aquine because aquine enya no wo mo ba se wo mo de fa so aquine nya nsesi ana ba se natete anti aman no we aquine na no asa mo ba se computers books ni ade na ade bia ka ho de amom sense nkoda wo mo tete wo mo no wo mo tete wo mo a aban na still wo benya nkoda no so mfa so na ade o twan wo bi menoa na wo bi mefa nkodi sa na ye no aban fa sika se private ba wa bedu na de nkomo ibae
And Alex Radio so to be a man, was Antimamuha, catch them young, and that shall be yours forever. And so credit, I send them Ubinium. Now, where dear, Bassett cat kiss. Marsalome, Anna, one more cassette, and then Codano said ye been my say pa and Luboneno, Utuno for crown, nerve, or Ibiacho, say her, we mamma, say a bonenubia. As I said, no, or fate to me, the call highest degree, pa. Now, Obese, a coconut cofanasi, Utuno for no Sunday at pa. And a bachelor war. Now, Mamma Salome say, when you na a namuswama and Luboneno, what young Codana woman every day through. Anna, alas, read Ukobusa, Masolome say, every day. No, some Codana, ya war more, and nurse your Atlantic. Conco Munmi and ne, near Swama Womo. And Jebby, no, Nibia, what can someone, and Connie Trimo, just a no aya the or peri. Nemo ya war, no for no. Yam fam mad DJ for na and 2 woman, na ya the man Codano num. Emia, such a be I don't know Mubobil, na catkiss, Masolome, Ninsemony. Provision a bit to me, I am from the one I am warm. I manage it to Empoquano, I am Quadana there. No Fusiana woman, and when a woman Quadana to me, come my yes, didn't say, no for no better, and it's young funny Fusiana Manquadana. Now you didn't chance him with Diana no more from that tender age now. Quadani in here, Yamma Yashu, Quadani has on Yapo, or he has a woman here, yet woman ye be to my yes, funny Fusiana Emma. School. Mama ye fesi e be mama we piano papa di. Na se nuane ayeto no. Ye yama akoda no be through school. Yeah, no na aduane a woto di. As I said the before can. Ye dane mu. Na boa ama woni na yeso. Ye sre mo mama ye ninku kwada no. Na kwada ne se ye be fifie asa no ma enya so. Afutuo tiawa we wanfa babro no na okoko tu quotation na wakwa ye firi no wabuza se oyifiri yin o. Ewo fie bia mu afutu a catkis Masalame wono ena wada boshan local asafno ema basre Salome dadom nketia no wone Alex Redu ne di nkomo yi asante mantam mu ha na yegina na we NDC womo youth for presidency panipa ya wada no ono na yakase ye frɛ no Emmanuel Kofi Aguzi wono na wakase wo se nansan wo mese ne moja shortwo na no kra sojafo yi konya akwanhia wo asantema mu yi no won nam ofin so kwan mu ho konya akwanhia o de hwe soja ni ba ko a me hu ni video pa ati bi se moja pram no wo de medu konfa no che no ye beka so hia moja na nso moja ya e bekwa blood bank ni akwa moja ni bi e de ama no no moja ni bi di ho eno nti wo mu youth for presidency for ya wo mu NDC mu no wo mu kan se busumi we ye mu ena ye bedi kwa me nkroma birthday enti sabira no so kura du ha holiday enti wo mo kan de ato so se wo bia wo te so mpanka ya wutie so mpa no sabira no du ha bra konfaro che batwi moja bra batwi bi na fa kwato onya sa wunim da asambato wo wunim da obusuani bi asambato no ebeka se wo hia moja na de a ya pa ne se obusuani bi da ya asabia ye se wo hia moja na yenkofa moja mra ye bekọ ye se emoja ni ho afei yenkọ ne yenkọ se ebenyo bia ma na atwi bia ma wo a eno so bekọ no asuma si di oni ho wabenti di oni ho jese na asam na kwa bebre eba ne sa ha dwene pa eno nti Emmanuel Kofi Aguzi woni be wabedu bo nkomo no eno wo chese sa de we nti eno wo mo ye ne sa na we ya wo beti wo mudin NDC beba mu no a bozo obi gina baabi na wo ka wo munya ya amanyosem wo ka chom se mo bia fa we nya amanyosem na sabe ya de eba enima amanyosem provision e betumi aya ma from the Penyefo ababeso nti ye papa Dr. Kwankwa Sajefo be na fe September 21st that's Friday no be public holiday nti ya said yes yeso ye bi eboa cause o man eduma boa o man and I say onko da no da nipa obi nu me bia asembeto me bia yare be here mo just be yare nti e bansa conference no aye dadwe ama aye how nti I say yeso etumi bibi e de boa nti ye besre say o man na ani penyefo asabi ye
Dr. Kojomo no when your policies as a more life from Kwahasam Yeka until you saw me set up for not for here sa akwenja we ye na nsum nyamwane e bedo o man no na to ya man asam to down o de wa ati na asam to da na o de wa ati o nti yes need ade hu hia e ma ye ntwan ansa sa asam to obi ye kwan so enye look at the Kumasi to Accra road ya kwanse esi o na even kan esi asrafo ababumi enye moja ni wana go ban moja ma me no wa ene se ye boa nti ye be so Ghana for Brasil ni de kwa se to mebunu e na ye fa hu shim na ye moa because we are building the country, we are building the nation nti e kwan be for so be boa ye na have to nka de ga na ene be ma o man no etumpo no man no etimi etumpo nti obi anfa ne hu shim 21st August ya mumra ye hia da year say ye wura mu nti 21st ya mumra na yanko konfano chairman ya asabia na yanko twe kakra emfa nguo o de akoto aba akokora twe na fasi wo na nyame be hye o mapa we yewura Emmanuel Kofi Aguzi woni ba wabedu ene boss a enkomo yi abusia ne sa ho nti ye kan nyina no na ye ka e de a kire o say end point of your party clinic e ho na nyare wa hodo nyina no ye tu ase kama yade bia agi ntini agi nhini e woni padua no mu no ne end point ne last stop end point of your party clinic e wa kro no ma bo hia wa santimantam mu e na nkran ha ya social signboard Spinters Road e ho nse ebutu ho e na uduru temanso a ko wa na so akiri ho no a obutu ho uduru takrade nso a anaji old anaji e ho nso yen aye nie na woni yen abonkomo yade no efiri wutiri nua no kwasi ubawura no odi bepie mu e wo end point of your party clinic ye be hwe ne atu ase kama e de amawo e na afi awo na ma bema waba da brido ye bembe usi mema nyina na mu eye nkogu ani mu ase sanse ye 6 ankahwene ye kura no ete ewo mpa animu a anase nya kwate ewo mpanimfu animu a ebi nyina onso de ende wama ne nyina ayira wodi agu mema animu fi mepa cho bomode na ko end point of your party clinic na ye ntwa ban hwe ano why Dr. Edibuatin ene Dr. Kwatin say ya afre won ewo 0244 867 068 0244 867 068 and 0274 234 321 0274 234 321 na oni won abo enkobo ye na homeopathy kwan so besa wo yade da homeopathy ye nton wa abontene bra ya kachi na beje odie uwie pe wobaka chi o se ye didiye ansa na wanom didiye no ye de aduane pa ko hajia ho na ko didi hajia special local food e ho na mekan fo de amawe se uduru ho na wokoto aduane a wo hacho atameke kwan so ya bebia transition na nkrofo ekwaje alangado ho yi ne nchempe e na won mo ewo mesra wo bomaden na bowura ho na aduane no opebanku ene tilapia ene mako yirawa ne bie ana ope ne nkruma nkwan ana afroye ope de ahia tuoza afi wache jollof fried rice kokontampesi apapransa aduane bia ope wa asasi so no uduru ho a wobehwe na watimi ama obi na bibia atumi aye fine eno so de da fom se ekulem akoda timito paniti mito nkokora mrewa ena afi asikafo sabe ahiafo ye nyina wobi atimi didi hagye aho na bibia atumi aye fine won fast spices adwadwe spices masa ono de na chela no eno de ye adwuma ewo ho bomaden na abowura ho na akodi disisi a ebia wontimi nkwa adwuma se monti aye afre na delivery guy no won fa de emre osisi a 0246 359 921 0246 359 921 and answer 0594 797215 0594 797215 opesa o surprise will be there me pacho numbers am dey amawi o dey free and na wam say your girlfriends day enti wo dey obomode ana dey hajia aduani na so dey my girlfriend ana wo kan chema bi krampo a enya bad eya bibia betimi fine numbers no free 0246 359 921 na bibia entimi enkoboko eya agi nsuo ka ho no odidi obadum nsuo udidi ntu obeso chemse wudum nsuo ensuo a wo no mo no won say kane no ya na apam taika kane no yesi nsuo a ebe no mo no ye hwe nchenchen ene wan hwe nchen a wanom galamse nsuo wan hwe nchen a wanom sunsuan wan hwe nchen a gata mu de na o ma chekere ne saade ama wo no nanso ya hwe ho no se ya tro ho CASA water Kasa Natural Mineral Water eno de ye papa FDA Ghana Standards Authority wo ma gine nyina atu sampa we no sa wo no mbia ekoyie pa enye na wo eno nti wo a wo ye dwumadie bia wo hia nsuo wase a wona momontene so wo pesa she bottle ana petete adaba no dispenser no kula mu de no ene ni aye no dispenser no kana ne ye kula mu de no se no bi na wo pa wo de afra yen na yemfa bi mere osisi a Bank Hospital na chi ho no wa Taifa nkran ha ena Kasaloma Ventures odi nsuo ba ye wo frɛ no 0206 469 430 0206
469 430 na oni yen abo enkomo oba no mibusa diaper ben na ade ba akoda no oh wintimi nka on say yanum de ya na wo ha wo mo ntimi modi ye on say no abi na on say osoma akoda no odi onya ko ya asemeto diaper na yi bi sa ade ama wo nhwe brand no na ope diaper ubetimi de agba akoda problem bia na yakira ya kiro ho PERFECT perfect baby diaper perfect hygienic limited wo ma dawro ma no mo de aba FDA fu ahwem Ghana Standards Authority fu ahwem Pharmacy Council ahwem Pharmaceutical Society of Ghana ahwem chese wo mu aso mu hwem nyina ahwem ahunu sampa wedie kane no eno mo hye da yi wo mani sanse na ebi ni ho na papa ne maaye na nso ye ntime nya ne saa eno mo ye ne saa ye ne substandard saa de mankrofo se de papa no nie bomode na kopa bito na fa ba akoda no shop bia wo Ghana ha ye ton bi se woduru ho na wasi oni bia ka kire ne se wonye number si na wonfre perfect hygienic fo wo mo fa bi mra ne sisi a 0531 099 889 0539 0531 099 889 na fe one mpani emmɔ nkomo wo ma dawro ma wo ena wiei wo ma so yasene a ye de dumienu kase no ebre wo ma ye na ne ye ho si mapemra ye ba na watwi mu amano ne nsɛm wo de ne nyinaa besom wo saa no ye besan si usukoso. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwamba was SOMPA First Service. I was SOMPA TV, SOMPA Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Albesaki Kwambo. Onyankopɔn di fa wasra no ewiye brim. Enam ne nsa so ama Onyankopɔn we ya honwade pi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We need to teach us SOMPA First Service. Our home enye TV program keke. Eye bra osro ne asasi hia. Eye bro Onyankopɔn kasa kyerɛ ne mba. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. Ma SOMPA First Service entwa wo ho hoda. Eye dwada kusi efiada anopa. Anopa no num kusi anopa no nsie. Fa woda no nyina share radensa. Na erade beye. Kwa Jesu why no Mr. Obremwa ayamio na adana kodani susa yam se kom na dinu eni se wasu Mr. Onfa na mame akoda na dadwu nso musa no hwe ne court ne mukrafo wo de mame nyini diaper no diaper no krade masisa me hu ne amenyempo aya diaper na hwe diaper fufura abadwa so eye perfect baby diaper make na asemi a chinsu ankasa emu ya moton na ade bo akoda na ensansa bia enwu no perfect baby diaper make ye ne Ghana ha ye na ebua Ghana nkwada nso ankasa onokwa na wokwa me ko perfect baby diaper si bia to sisia na akoda na Fred 0531 099 889 and 0303 957 965 FDA agi adwade nkratoyi atum. TV Emma Aketiapa Ampo Emma Aketiapa papa ampante ewie se wafide ne da SOMPA emu Aketiapa twedi ampon wonfamma na watwene nyina ensema edi atwago ya na ya amano ne nsem no eda dwoadamu de ba ye bi ne se dwoada no mu ana Washington wombebo amane ema Mayor Kate Wilson wobeka se ewo Seattle ho womo ato tuo bi ama ebinum atina na mo nse dokura nipa be esemiensa na ehoi wohwasa de ade ne si ya ebinum doje etetare pila achi na ebi akwhye container achi ba bi amanfo tonton wo mo niema na ebi so kura adafem no mo ne ho ade no sade wo kire se ade ne esi no Seattle for Police Command no Sharon Davis wakasa ho na wo mo kire se akura ade ne si no wo munya bi chi no edadwo ada no mo enti kwase da na nwumre kura na mami wo ba wiase nyina pa no so na wo de beto
na yi ho na yesi ho no Facebook ho na o target SOMPA for yenya ba ako ache no na eno na police for no che se we yenya de e wo se wo mo so so kore won se hwehwemu koso de na nso de esi wo ho no eye mfre ne mu nsem ani kwan se wo mo ema ebisi bio enti poto kasa mkura no wo mo kire se eye senseless violence ene si no ya na mo so ama ebinom ati na nanam won se du nso a ebi mo eprepra edadwoada ensem a eba ye bia ye bo edema obra na wo mo abodwa na amanfo edidi obese food bazaar na sa asem no ekosi wo Seattle Washington afa na adwoada no a ye bo kase awo SOMPA kase so se ya se efri se bra me wofa America mampani Donald John KWAKU Trump wo bedi aban na wo ye se February num wo bakwa akoko wo de America man no e kontokwa awo Iran no enipa se wo chese wo prepra nkwa US asodafo ya wo prepra nkwa no eye ahensia aduonu enai 624 ena won ye prepra na saa 624 no wo mo chese emunchichemu no eye wo mo ti operation Epic Fury na advocacy Red Sea ni so no wo mo edi akire ko ye no nkwa no enipa epra wo mu eye 417 ahenan eni dunson ena 207 no wo mo ye overseas operation saa no won de to so overseas operation enti ebinum kura betimi aye se won mo a ewo Dubai no a ye to bi ko ho no won mo ewo Jordan no a ye to bi ko ho no eno mai kan ka wo nyina de abomu na we no ye se wo mo gusu a wo mo hwe mo niamam no ma hwe asodafo eprepra no wo mo a eno wo mo de saa akontabuo we nyina ba wo mo kire se enipa nan ena wono mo afri mu ewo saa overseas operation no mu a eno ho nkomo won de baaye na wo kire se wo mo kra no wo mo casualty no start bosumi ye na ewu nre ye ne da na eto sonson 7th July ena wo mo sha ezo mu nya casualty kakra eno nti Republican Congressman Thomas Massey wono na wo chiro koto Twitter tweet no so no post no wo kire se saa de na Trump wo ye na no de ntokwa nkwa na aba ni trim sa no wo chiro bro fi se absurd rules bufu sempa ena wode amanfo ma elko enya asem kuma no we na no dwoda no ena ye bia kire kama de bre wo ene yenwura ebnada no mu na bnada no mu nso ena nkomodem firi Japan mamu amba esansa asase wo soi ema ebirum kura akoka asase na sikodi asase akoma mu a se de wo mu si kire mmeme na ayi ba bi de kura 7.1 magnitude ene bai na eno na wo mo chese we no esi wo Juji Island ho enye ho nko esan so si wo Ayomo afa ho ewo Kumamoto ho afe Kashima wo mo kuro no ho so eso ebisi enti anam sa so mekokọ wie no pani a wo no ena wotua wo ma no obese meteorological fo ne wo no be ka ho no owura Sanai Takaichi ebe kire se no kwasem ni omne on prime minister asem na si na esi ye nyina no so wo mo de toto de adi kan si no ho a we ani enyane ena nya bia ba konso enesi e kama se wo mo shopping mall no ena kokosi ya enam so ama wo mo hwehwe wurase se obi wo ho wo home ana sabre de woti na nanam wonse do na wo motumi yi safo ni nyina se de be na akra no enhwere dodo edabnada no ano ene yede betu anim se kopie mu ewo Madrid ene Bordeaux wo mo mfinfin ho no a heat wave a ahite sa ho no nyina na ma sese eja hwirehwire mpa ena atete afam wo ho a enya asem kuma na eno wo mo chese temperature no Ghana ha de ya eda 24 ne 23 kura na yesun wo mo ekoya kodru 39 degrees Celsius na watwe ya mu ama Spain wo mo capital na efe ne Madrid baby a ewi ase nyina football university ne wono Real Madrid baby a wono mo wono ene Southwest France e hona Bordeaux Germain Bordeaux fo no wo mo so mo football club ne hona wo ni nyina na ya de a na akwaya woro hosempa ya wo mo a padi hunufo a ewo ayi ewiemu ekọ wiemu kọ hwe ne a ekọ so ho no wo mo kire se nya de a wo mahunu se ayi ensuo raindrop ketekete kura na msoro ya eba ntina akwaya woro hosem nanso ukopie mu ewo Girondi region ho no a no ewurawura mu kọ Bordeaux ho no a wo mo se eja na hye enwura nko a hye no be se 42,000 hectares
efia aka ne nko ano 240 houses no akoya bro hosem pa eno nti eno na no brada no ene yedi mu amane ebo wa ya kire se enipa be se 300,000 ene ya evacuate o free France ene Spain afa ne yedi apeba bi papa ede amom ewo Girondi ordinary people are opening their homes for evacuees ene we wukua da ne yewura mu eda wukua da mu no Saudi Arabia fo nso keka won ho kire se ntokwa no a America ene Israel sesa bo aso omo ne Iran no sabio enya America ne Israel nko na yese wo mo ko wiase nyina ko nti wo abetumi fa ho jim na wo mo de wo mo ho jim esansa na anu ya Iran fo keka won ho no wo mo tutu wo mo to a na wo mo de bi ama no won ama bi aba wo mo nso aboboa no wo mo sa eduru ba bi ma wo mo pa ho chew de na nso wo mo ho sa yenhwe han pa abo apayo kwase abu amakra mpe na Saudi fo asada pa Iran for person on side for no edie and wo mo so akọ America ho ama wo mo so lunch ama strike ekono wo mo chese ne de ye hard pa am so ama ho nso no de wo ye wo mo defense minister Major General Chaki Maliki na chese Iran for no de we kura wo mo ye militants for no atutra for no wo mo na wo target wo mo isan se wo mo to a wo mo to se japade e free Iran ne ye so wo mo oyere nom ne ho ade enti wo man kan wo mo ne America mom antimi anyere Iran fo ama wo man anyemra ebewie ni wiase nyina na sa hawi ebeba yekomu na no ebrada no yedi kan de beto wanim se opiemu ewo Takaichi ene Kumamoto ewo Japan na awraho semu asi se asase wo so wo mo de asase wo so no afi bia wo mo anya kura nya be 1500 san se wo mo de asase no nyina to galamsi amanasa na enano ukuada no ena ya sign the update bra wo se wo ma kire se mo no a iron mo ye wo Japan Kumamoto ho no ho nko a adwumanfo a adwuma wo mo no mu nipa miensa ena na wo mahu wo mamu ena afei enipa be se makomakodu miensa 13 so eno nso wo mahu wo nyina mu a wo nyina wo se asase wo so ne ba asa no wo nyina aka ho no ebie na eno na wo mo prime minister amansofo Sinai Takaichi wade atoja and what say rescue team no one more here adwuma pa na so as they are racing against time na say sabre ya nipa makomakodu miensa ahwere wo nkwa ho no ya ho sempa opiem wo Kumamoto prefecture ho no eno southwest ho no magnitude no say ahwere akwadru 6.8 magnitude na enya asem kumakura afei Napon paper factory eno ewo Yachushiru eno so PM Takaichi kire se eho kra de nipa gu social asase ase a wo hia moa eno nti wo mo ye ne ntentem na we say kra de baba ba ko a wo mo ko yi no a 75 year old or a restaurant owner wo so no kwa no nim si wawu awie eno se eja wo behwe ya wo mo yi ne kama nti na no ukuada no eno esan be si wuko so e kire update ya e brother na asi e wo Japan Takaichi ne nkrofo no ene yawada no mu nso no enya se Europe heat wave ninti ena nam so ma de hye bi no wo mo na Morocco efa nsuo no so a no wo mo buru nsuo se wo mpese wo mo twa bosompo no wo mo kopie wo Spain o na sade wo mo kire no eta sisa enia no ya Ghana fo bi kura eka ho wo mo famu atetefa okofa Libya no wo pese wo Spain a ene wo tetefa Morocco ase wa eho no nsuo no mu etia nti wo mo ta afa ho na no ena nam so wo mo kire se eho nso wo mo Strait of Gibraltar ho na hwa ye ma nipa be se de wo ho de no wo mugu nsuo num wo mo che se wo mbetimi akenkan se Spain fo kan no nipa be mpemienu ekompemiensa ena wo Kuwait ho no wo mutimi bubom saa na wo matra nsuo na fe wo mabedi Spain wo mo wo na chi ebubom na wo mo siki asalam nom ne ho ade na enam saa so ema Interior Minister Fernando Grande Malaska se edafia da no mu wo mo hwe animu asasa wo mbehye da friends and trofo ede nkomo ni nyina to wo manim na nipa dodo a wo mayi wo mo ba bia wo mo firi de ntia Spain mo no mpese wo mo de wo mani kire no ho nsem nyina wo benya daage aboso amane enti yawada no na wo mo twa mfoni ede kire yen se de wo mo ahunu ni na wo mbetena so nkomo bi ebefiri akire wo mo de be mayen we amano ne nsem we na no yawada no na we nso so ye de bre wo na papa ya kase politician na wabene pa wo Uganda or a veteran Ugandan politician our no opposition leader ne yanka
wɔn a wɔwɔ position wɔ Ghana ha yi wɔn mu baako ɛna wɔka ho na ne din ɛde Kiza Basigi wɔno mene wɔkasa sisi wɔda yɛ asabea sɛ 2024 no November mu hɔ baabi ɛna wɔnkye ne de ne kɔhyɛ adabampono akyi ɛmo wɔhyɛ hɔ a sese wɔnyɛ 70 years and so still yɛse waka asɛm a ɛbɛtumi abɔ Uganda man no nti treason ɛna charges yɛde abɔ no na nanu wɔgyina kɔɔto yɛ a wɔbisabisa n'ano nsɛm wɔyiyi nsɛm ano a ɛna wɔbɛyɛ ehu ya no da fam sɛ nkɔ bɛka objection my lord na lawyer for no keka nsɛm bi gu ne so na ɔse daabi objection my lord wo yɛ object ne nsa na yɛsɛ ya no de kɔ fam team watɔ fam and tempestuously ɛna ne duafie hwɛsofoɔ na wɔm de ne kɔɔyɛ no wɔn ma no so de ne kɔɔ ayasabea intensive care unit no wɔn agye na to mene wo kasa sɛ si wɔn kyɛ sɛ wɔntimi nhome wɔntimi kura nkasa kyɛ sɛ baabi ogyina no ogyina mana bɔfo akyi yɛ anya asɛm kuma akora na ne yere wini bianyima wɔno na wɔde nsɛm wɔ nyina brɛ so mpaka sɛ munka bi ma yɛ ni o na wei sɛ yɛkɔ UN agency no a tackle HIV AIDS ne mpɔtam hɔ nyinaa na yɛkɔ akɔkan nsɛm de akyerɛ wɔn sɛ wo de monhwɛ obi a run for president a long serving leader Yoweri Museveni 4 times ni nyina we nyina dramatically abducted in Kenya 2024 no ambeche no eno asi we nyina nti we asia ne sen ama say ni 8 your friend say obeyed Lutali wano kra de atoja say wano kra ya chi ni bio yes wano kra no wano say the treason charge ni bia bo no ama ne lawyer papa ne lawyer kra no wo mo chi ne say wano wo hu ye eno wa ameka entu ono so ya chi no e de ntansa de abo no na yetieti ni pefa ahun de sei obi anya 70 years wo bo man na agede yi we ye ne yire ne nsem a na ano ya wada no wo de betu dwa abusua ene yenkwe na yenwura mu fie damfa nwie fie da ye enirai na wo mo bebo ya ma na efri Pakistan se mepo a yekun akese wo ho no ebinim timefo wo fra na odura mfini wo ntimi anuru soro kura na fe wo de break record enti utimi kokoduru soro esansi form dia ene na wo no record no betimi break de wo mo de ye nsa ne nyina ede aka ho na emuna wo mo chese ebinum kokofre ewie ne wo mayira na hwehwemu a mo hwehwe na nkohu se tina wo mo atete ato enti wo mo atete ato nso de afiri bi potenten so ebesi form no enya de obe nipa bio enti wo mo bobo na no be kire se Nadra Ahmed Abdul wono waka ho hatini ya ofiri oma ana afi pa bada grun wono ofiri nepa wono nso no waka ho nanso we nyina no nepa ni a wono woforo sa ne ma pajai woforo sa be potententen no ene wo be kire se no kwasem ni sa be po wo Pakistan yi wo motafo na drone po ene wo mo de trace ehwe se ebiaja wo mo a wo maforo no ebinum akodi be po ne ntwa nso baabi se na te na wo mo atete ato na drone nso kura ko hu na nkasa ewo efam ho ne amna nim baabi a enei wo mo ate rescue team pa wo mo kwa kofa ho ede de ye de be prospect ye hu se nipa do mpeni ana se den na ni nyina no wo mo de ho ama ne bo ebeba na eno nso so mpa na wo be di kan ati ho ede a kire yen eno ye ne rafie de ebobo ba ye bia e Pakistan Endpoint Homeopathy Clinic na Dauroma AGYA Special Local Foods Casa Natural Mineral Water Perfect Baby Diapers wo mu nyina ka ho bi na ye de kasie yi ebre wo e wo SOMPA 106.5 FM Accra SOMPA 93.1 Kumasi wo mo jeye na afi Adamfopa Radio Butu Paris France Abrochimemu ono so fa kasie yi SOMPA 101.1 e Watakwa 103.3 Watakwa 106.1 Watachimai 98.9 Wosunyane 90.7 won Kranza na 101.3 e wo Doma FM 100.7 wafa kasie yi Kanesia Man Radio G na Kingdom 106.1 wo Bankasim ono so fa information center so pian kuma nyina wa Ghana ha ya moje ye mododo bracket ya ho nwi Nyankopon onhyira mo pa www.sompaonline.com eno so ye de nsem nyina de akogu ha Sompa Accra 106.5 live and afi Sompa 106.5 FM Accra Facebook no and afi Sompa FM live and ye YouTube no nyina so ye bogu ho a ensemi utimi ekoti ebie abusia ye sore so ama ya akọ ato aso e de ama na ya akọ no se wantie bia ebe hampa men at work St. Augustine Dauroma na de ko Facebook no so ema oduma nkoma chia me OBREMPONG-NANA
KWAKU AMPOMAH mene me bra triple A man eja pia APAM DADAA ye besom wo ye sore ama dwumadi enka ye no ato aso ama